Yakwadi Mamifa Ghanaian Times and Fanchas and Ghanaian Times, and the first and the second lady Umufuina Babetoa was the first, second ladies reject salaries. Rebecca Akufo-Addo refund all allowances and on some naba. Yes, woman penny ne and woman penny bedi chi wono so ne ye. Mami fo mi enu ana nanu mi enu se. Sika bia ye ka se ye de ma wo mo ne de ama mu nyina omumpe bi. Na mampanyi ne ye de beautiful Rebecca yesiska wagye nyina kra no. Wasa de amo man no wo so mpene tutum pene no a MC edi hu nkoma free nansa ne de ba be pim samri. Ene Ghanaian Times de obokra tan so e de ho aba. Na adwansa nsam no se dia beto dwane se so bo ene omugu so e de bo abranche bi akaaka. Yeso oye ni nua. Esan se wo mo ba yo bedi adanse nyina ne se womo se womo kan se omuhu ye baba ba ko so no de ni filigado chi won se Kaaka ni nua no na twe no de ne kwato adwaye eti ni nua no na wono de ode so bobo ne se nam so ma Kaaka to anana no monse do na Awurade adom ya se de Ghana ya te de Ghana ya te de COVID-19 enduro no foforo ba beba hwe be se 12 million de ebetimi aba bedu na watwe besi se de be ya wo ma omunya ngo mo de no wo mo so betimi awo mo de na jetimi abo ma bibia timi akonkan na wohwe mu a we na eba no na ko manfo hwe ni mu so Sputnik V ho sansam akosi se we nye Sputnik V na eba we dey be there we ye BioNTech ana BioNTech eno na yede ba yede be wo Ghana de shinti ese wo manfo mu abom hoin na empane ni bi oba na eja yetimi e dia wo manfo nti ene the obokrate friends Ghanaian Times and say bika ho and what the buy ye kwakuba me fa the find the entrim interesting story ba kubi ewo krata no emo mampanin his excellency na Adom Akufo-Addo na say answer hwa wo call no atifidu mantem wa and what they chopa sonko kra de ama adehya wo mo ho na say asrafo sojafo bro mo bro nkofo bi ewo 1 month so wo say a chopa ni wapacho enya de ebesibio the finder the worker no ebo ho edewro anim ho ya so Rebecca Samira refund allowances and at Ghanaian Times no ebo ho anamon no krata so ba mane say World Bank and afei COVID-19 ho amane bo Ghana ne World Bank assign an additional $200 million agreement no e ba be hwe na afei de abo COVID no ho ebra kwagu I'm saying my call Adom online after stories e ho so membo bosso okọ Adom online na me patch stories ahodo na nego the multimedia group refutes defamatory statement by Canadian Japan and no the big one adomonline.com but man neko kan sa story ne bi na fe 2 MPs are file private members bill against car loan. Honorable Patrick Yaboama and the Honorable Kujeto Blakwa. Sa story no so called Adom online na ubenya bi afi Dwaso Nsem Newspaper. I saw Kaaka's brother dragging him on the ground by his hand. Co-tenant Akasa and also a interesting revelation eba obidumbe yanko yakwadi ayemfa chronicle fantos na chronicle no dia to Dwaso munyi musika Samira and Rebecca pay back controversial allowances and once a moment aba was the obokra tabak on Ghanaian Times no kase woman penyin ire na etua now so chronicle say Samira so tua o man penyina be de echi let's an per chronicle no tro no twi on was munyi musika munyi musika part 1 and 2 unse ya Jessica part 1 and 2 ne ba ene se munyi musika enso aba enti no ye extension of kwaku tire semo a ewo chronicle ase ho no aya na hu hia me fa tire semo a ewo chronicle ase ho no aya na hu hia me anapede no de bai. Okay, Proverbs chapter 13 verse 11. Proverbs chapter 13 verse 11. Also, dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it grow. See, Jimmy Kazo make Proverbs chapter 13 verse 11. Dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it grow. Little by little. Gakra. It is sika ubenya. Mamen kan chi no fakotwi mebusam etre dumiensa ne yiyim dubako
ɔse ahonyade a efiri ehuhudie mu no sua na de ɔde ne nsa ano boaboa ano no ma no dɔ enti na se ehuhudie no na yɛ dishonest na de ɔde ne nsa no boaboa ano no ma no dɔ enti na asɛm a ne yɛ bisa ne sɛ wo de na wo yɛ ɛyɛ ehuhudie na sɛ wo do nsa no na ɛboaboa ɛyɛ asɛm bisa is it dishonest or you are gathering it little by little kɔ ɛyɛ asɛm bisa kɔ it is a wonim sɛ wo de ne yɛ ehuhudie a mepakyɛw woni na ho na baako bi wɔ hɔ no so te sɛ ya o sɛ de wɔpɛ ne ho anya na wɔamfa kwan pa so no ɔte sɛ akokɔhwede a obutu kosua anya ne dia so wɔbɛbu ne nam agya na ɛkyɛn sɛbe wayɛ kwasea mɛ na mato sɛbe bible ni mu wanto asɛm wɔbɛbu ne na agya na sɛ na dodo a wɔsɛ wudu no wobɛgya bi wɔ hɔ na ɛkyɛn no bible sɛ wobɛyɛ kwasea nti ne deɛ wopɛ biara no asɛm no ne waka no mpakyɛw deɛ woyɛ ne nɛ no ɛno aho ka na wobɛtua wɔkyena ya nti yɛ adwene wɔkyena ho ansa na wayɛ biribi nɛ wamfa akɔhyɛ bɛyie it is well are you asking them asonje ma you are statement nemra ase bible to seven na o to seven oh bible and to seven bible